me sister nanya akasa kakra. Ebere bi atwam me sister. Asagwa afidie. Ebere bi atwam me sister de to me wo fa yanim se. Na asase bi da mpa me. Ahia mpa me. Ahodwo mpa me. Sokoban mpa me. Ngode mame. Nti ye ne nkura ne yensi. Sa abre no wo so oni sika wo ne ho. Na your sister na dia. Me pa chwane. Nti yensi na ka bi ebebo bia na yentwro. Nti ye bisa no mo no asa agitu mu. Ama ye kwa asase ne so. Ye Opemsuo 104.7. Kafra. Ti ma me free mu no. Ana me de to me wo fa yanim se. Me sister de asase ne maame. Wan fa amaye. Omu sa me sister. Se still yan kwa asase ne so a. Me wo fa frɛ me sister. Me sister ka kye ne say. Onya abotre no wo dwene ho. Ya twen ya o me ka hwe nkyire. Ti na me frɛ no. Me started say me kasa na no kate me call. Me frɛ na no wakate me. Na me send man audio. Sa asase no. Esi ayeye ne den. Nana, ya maame nso ne ye frɛ ne nana. Nana na nke ya ama no sesi woni ho biom. Esi anso me maame nso yare ye no. Ne yare da ho ni ne bibia na da meme akra ne so. Me na me hwɛ no ye bibia. Na wo sister no way. Me sister no wo ho nso wan contribute. Me nim de ntia. Nti Opemsuo 104.7. wo se me start bibia foforo. Ana afen nso no me wo fa ne ka eka maame ti ase se ka bia mebo wodan ne ho bia no. Wo se wo de be ma me. Sesi a me hia me sika se na be ya me nso metimi de abo me ho. Edan no wasi aduru he. Eya abro sign ke be ka se edu lentil me ne me nua boy ene ye edan. Mo flow so. Ye flow so but the iron rods. Mo eguso. Mpatran. Yo, mo share dan pose. How many bedrooms? Asie no ye chamber and hall flat na nke esro no nke ye no one It's the why yes na ye how many rooms? Chamber and hall flat and a store me and somewhere. And ye chamber and hall na wasi. Mpatran and a store me and somewhere ni mu. Me friend na me ka che no. O say enkwasi asem na me ka che no. On kai be bia. Ha ya himfie. Ma twa asai. To sabi na ka wasem. Sabi nkwasi asem na me ka che no. On kai ba bia me ma che no ba bia oni mi gina ye ode na asase ma me se me nkoye so adwuma. Na bra wo ye no sister hu se wo ye bibi wa asase ne so pen. Me patran. Me mfa ni nko supreme. Na me face in the court. Na me so me hwa me ho a baby a akodu no me niska me de ko face in the court. Na me se na me de beba bedam. To me nante se no. Jo. Panyini me mo akwa Enia. Asaba wo fa si ken. Wada Roma de na nim fa ansa na no bebo odin a kire no a kire baby a wo free. FM Alex. Fa chiase. Hasan so achiase. Na dia kra no kan no no kore. Me na nam ne ge ne nam. Girl bay. Me wo fa ase no Lydia no. Edan o si ho nyina me. Aminam so me de imies adwuma no. Nti eto mre bi asase na half by nko 40 bi. Na ka kakra bi na ho nso kwa yinsu. Na mka chenze nana ne maame no. Si otra ba bia na etu no otra na etu no nti ka omfa ma no. Na one room kra na obenya kana so monyo no. Ti otiase maame. Ama maame be ka kire nana. Na nana so oniska. Na me ka kire nse nana so oniska na obende. Na so ono se si no problem does oniska. Ni se nkra na aka kire bitima boa no. No ya na ndia ka bia ombobo bia na mo ntro obeboa wo. Na mbe ka kire nkra no. Ni start ye. Ti o ha obusa me nti nkra no koso. Msina nkoso. No no ade wa nkwohwe pen. Anko ho. Nti eduru ba bia na nana yale nkra na okọ me na ofre man direction. Asase nkra no nse danim so. Ti me na ofre na man direction. Nti nana no hu ye no. Opemsuo 104.7. We be otikwa yitu no. Ne kan ya o se odwene ho mwaye mba. Okan ya emse o so pitin se o mpese ka odi ade ma wo mo na odi abeduru ha. Na mesre se enkra ne enu na afanu nyina ye me wo fa asefo. Nti ka mesre mu se mo nya memwa nyenhwe na yensolve case no. Wada Roma ya wa ha sisi nti na ya wa ha sabi so ye seka na etwa benkum
etwa nifa nti saa na wo kan ye so de betimi bia ye be ya ma asomdwe aba no ye be ye na ma me sese wo de wani bu adan na wabɔ ho ka be sei na dan me ni me nua be ma na ye ye nua me de say mabɔ ka be 20,000 plus like me na saa bra na wo sin saa sika na wa de kɔ pass ase ni bi na ye ma ma me na nye ye say na wo saa sika na dia me susu say na ka wa kɔ pɛ ba bi me nso manya asase me ye bibi kakra mama me na susu say nke nye ye ana sika no man funny boom na me maame yare no wo heart enlargement afra nti no enne wo yare ne de ne kɔ ne ye de ne basa ne nyina ye me nko a nti minya kakra me si chief ene on so gye kɔdan no ho nti edurubra bi na me ntimi mfa sika kra nkɔ bi minua be ma no nso sorry say ne ba bi a me nso ma ye aduru no obeto aso sa ne kɔye na udwua no susu se de be nti amontam te sen ansa na maami be free mu no na mo ne ntam te sen na maami wo achi ni so mo ne ntam te sen ansa na me maami be free mu no me maami ti ase no on hyeda ne me maami ntam nyɛ fine me ntimi nka ade kro nti ye ho pa de me hu me sister wo hoda so oba be hwɛ me maami se me maami ya lekese nyina won ka senti ya ne pen Debbie da eno na won nyɛ fine Debbie na last year my sister the odi wono nachi e de ne maba me ho enti ye kasa na na ose Lydia say wonum kasa nye ne de nam se me na Lydia me friend da ben me friend da enti ye da ose me num kasa nye ne de ana me de me ye ni mogo man ka hwe enti me ka kire me maame na ose me mfi no me twa so ti me maame wu ye chi no ni sie mu no abusua ne ka sɛ abusua ento nnem sɛ emma no ene to nnem ansa ye bɛmo wato nnem mu na wo sɛ ɔtɔ asase no 1,000 Ghana cedis ansa no wato nnem na me kɔka kyerɛ me sister sɛ sei no de ɔmo ka no yenso ye ne den na ɔsɛ wawu awie nti ye mfa ne hyɛ fam sɛ na me sɛ eh sister da chi bi na wo ka sɛ ɔkɔhwɛ wo maame na wo bɛkɔ na nana yera nti mesrɛ dwene ho biom maame miniska ena kasa ne nyam nso me maame wuye no ye busa no 1 cedi cross woni bi na me sister ka kya me say eye na ye no mpese obesa 1 cedi kra wo ho because enye ye busua ne na ye a enka ma kwape bosia na busua nso akwape bosia na de aye aye na wo be ye panyin da ya no ye busa 1 cedi asimi ni bi esi apese ye nyeden ana sika no nso kwanya nko ana wutua manu masemen me sister se makaseti ya nti free ho no nkasa me ho ena meteme baby a ye dia ye yi nti me nua be ma na me ne ye dan no wo house free Lydia me se chief me mfrɛ no every say ye ni wie ya e book no me sister no odi wono na chi no e ma me ti ase se Lydia de one me wa asem me ma me nua no mbusa me se me ni Lydia wa asem ana so me de me ni asem Tasema fosu ya kan se woni ni asema Lydia de oso ne wo asem. Ti me ba ye na ba ma ne ye se me mfrɛ no na me se me mfrɛ no. na ebra o ka so no wo asem na busua na mbisa na asem kro O ma musa. na wa wodwene ho a wo di asem na obetimi ne wonua na wo Me de me nim ati se bia na ono ye aka. sunsun asem Ati so ka. o Because ma me nyina mo ye say ye 5 o mo nyina wo ho pacha. na o ma aka no na o mo ntam te say Me no muntam me de makuma me ni obi ani asem. na o mo ne wo ntam te say E free se panyin ne ye sa no de odi na chi no. Ono nso no ase o ma me cold shoulders nti no me mfrɛ no. Ana metime baby. wa no nya den wo nua no mu dodo Debbie. o ye sure ahomaso ni wafa Me de ahomaso ni mafa. enti die ntipa ne besi anade ne besi a ebema wo nua no masɔre ati awosa Minim. ana wa ye Joseph wo Bible mu Minim. na edoma ni sa de oso ntakrache nti tan ya ne yebetan wo Minim se maame na me je ne to me ho so se me hwe no. waje wo mani monyam Etan abra me de aminim. ofa you know ofa sisi wo do onua ne nim eni omuni asem na ono de osusu so onua no mo bibitia no wa ye panyina wo de wani atofom wo de waso atoto fom ahwe de enti ama mo ntama tete saa na
ana yɛ mfa ne saa mente asɛm biara saa deɛ nti asɛm biara na panyin no ɔyɛ no ho nipa bi a ɔka sɛ ɔnka no nkɔ nipa ho ɔno no maame koraa ɔne ne yɛaka akɔpem sɛ ne maame bɛwu ɛnisu nti saa na yɛde afa no yo mame nsɛm bisa wɛ sɛ wogye wo sika a wode ayɛ agyapadeɛ wɔ dan no so anaa wosusu sɛ ɔma wo kwan na ɛkɔyɛ w'adwuma deɛ na wopɛ sɛ ɛyɛ boa si a megye me sika sɛn memfa no sɛ 20,000 wowɔ fam na wo nua baako no deɛ ɔno wɔi ɔno meba no mefrɛ no na ɔsɛ adwuma ama ne kwan nti wɔno na ntimi amba nti wo deɛ wopere wo ti anaa wosu w'aniwa nti saa 20,000 Ghana cedis na wo nua no wode w'ani bu a obɛtumi anya sika no atwa ama mepatwɛ obɛtum saa ɔyɛ de adwuma ɔtɔn spare parts wɔ magazine crossing hɔ no